Amen. Etifias was the name of Ayarisa. Now Syria inside the name. Bible says Syria hini. Side. Syria hini no ya kan side ni a. Obi a wa ye the minister for defense. Syria hini a side ni. Odi na ni ma no kwasa ye fa ni name. Jewe pakasi awo ni bre. Bible says name number 1 the attribute this Bible name. I didn't check them and why you're back to number 1 when you pakasi. Now anyone young. Number 2, apart from saying name and ye pakasi no. Ye does me no Bible cover name I want to say or ye pakasi. If you say one soon and rather than Syria. Ye does me and say and rather cover name I want to say. Or na the soon that Syria I see. Now you're going to be no. Ye does so and rather cover name I want to say. Was I talk by him I would do him home. And so I am a Now so I am here. Maintain all them. Now so I am here. Only them one. Now so I am here. Maintain. Now so I am here. Bible says man you talk by him. Bible so do him home. Or anyone now. Bible so any bakasi. I want them to say that this city I might see home. I want them to so cancel papa when that for name home. We was in Nanso name and your papa. I don't pay me the work as I pass over to the decent part. Nanso. Nanso. Maintain. Nanso. Oh, Nipa ni dem ana. Nanso. Oh, a child for mobile academy. Nanso. Wonderful. Bible cancel pa bebre afa name home. We was in Nanso. Or ya ebia ayapata. Now, only people who we are sitting here to say, you need the power of pepper was a situation. It doesn't matter how you agree or disagree with me. You can never have a perfect man on earth. The power of pepper. Hello. Hi. Hello. Hi. You need to be a cancer, probably like 20 people. But you know, you get a difference and so I'm a tattoo. The people who we are sitting here on Nanso be a good. Nanso, you want Nanso, a year at the difference to mine. And you want Nanso, a year difference problem. Never Bible says that we can send back on home when don't or to me home or when you go now or never get up to see your mercy home and send back on them out. No one difference and Nanso be never Nanso, not a year. And now they want them to be to me. Or the people who we are sitting here, Nanso, you know, Nanso, you know, and not them yet upon some super and the people two Nanso, you can and Nanso, your friend who's mine, and Nanso, and the Cassa, Ababa, right here, the waffle, what the new to you, Nanso, or Pembermasam, Sadia to the Cassa, a plantain here, when you're plantain, you're to my depa, Nanso, or Pembermasam, yet to the Cassa, or plantain, you're to my pa, Nanso, when you're calling Sunday, yet to the Cassa way, when you'll be able to penny papa, so Nanso, and General Bukia, would be probably won't be a city on Nanso, and you're Subandi, Nasa, Nanso, and you're Subano, upon some second to the puzzle, set up your number so I couldn't find myself, because whenever when the cancer papa, if you Subandi and Nanso, and the Bata, I say, and some Panina, let the Casa Baba way, when you'll be an enemy, Nanso, open Ponsa, when you're open your papa, when you're power, Nanso, open Santeka, when you're power, Nanso, Wapatayo, and the OP who we are sitting out there, a friend and Nanso, and you Subaya, but you are Ponsa, shut into the puzzle, set up your Nanso, and do any master. It doesn't matter, send you Subasi here, let the Nanso Matawa and Sarah, Yakasa Mami, one and Nanso, one and Taka, and send anyone down, and Katawa, and the Master of the Castle National, never get to Manema, or Torino, or anyone else, and what did I say that you see your man see her? Nanso, no, Papa, and then Nanso on Sunday, and you saw my equity out. You only probably play on Tama and Kermanisha watch, but the reason tell you, and because of Nanso, you crowd, we put in Papa, Nanso, we in Papa, we are concerned, we in Papa, Super, we in Papa, Super Massacre, we in Papa, Super Massacre, we in Papa, Super Kayo.
unanso yɛ bɛyigorɔ fato fama unanso yɛ titanento fato fama unanso yɛ nibrɛ fato fama unanso yɛ akayɔ fato fama ɛyɛ nanso ne ekura no ɛno nana ɔwɔ nyameyɛ ne wɔnyama baako sɛ ɛwurade nsa ne tia sɛ nso ɔdeɛ na so wɔn ne do sɛ ntia sama ba yɛ bɔne ne yɛ nomu yɛ ɛna tete yɛ ne nyame ntɛma the reason tɛ wo ho nyameyɛ ne wɔnyama is because of nanso ne ekura o wɔn kɛ wo power deɛ ɛnso duro na to a wɔn ayɛ nan ɛnyɛ wo kɔ na wo ta obi a wɔn ayɛ nan ɛyɛ deɛ na wɔn nyɛ wɔde ma ne yi ɛno ti na wɔn wɔn ayɛ ato nam ɛnyɛ wɔde bɛ kɔ ti wɔtɛn suban bi ata ne wɔn nanso a esi wɔn ne wɔn nam kan sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn nyɛ nhyira nsuban na yɛ nanso ne fi hɔ wɔn pɛ sɛ nyame pɛtɛ wa nsuban na yɛ nanso ne fi hɔ wɔn pɛ sɛ nyame ne osi ya nsuban na yɛ nanso ne fi hɔ wɔn pɛ aka yɛ kyae wɔn pɛ awɔ yɛ kyae wɔn yɛ nibire kyae kunsu kyae ɛnsɛnkeka kyae ɛpaapamu kyae agobɔne kyae abɛyigoro kyae anibɔne kyae ɛnsɛnkeka kyae ɛnitane kyae bɛyigoro ne kyae suban bi ekura wa ada ne wɔn nanso ama wɔn nyameyɛ ne wɔn nam no anɔpɛyi sɛ wɔn kyae suban no a ɛnpɔbɛ wɔn nyameyɛ ne wɔn nam abɛnhyia ne nkɔsoɔ ɛpɛgya ne pɔmpɔmyɛ ɛdurɔsi whatever be in your path is high time you must leave it behind when that nation who would not be anyone now die. Power. Oh, God, some person of Jesus. Nanso, na oyare kata. Ona kimisa. Ya kansa papa onyane de naso abatato. Sister mo yo so wato obi ku. Sa. Eti ya na wo ya no ye hu obi kura wa kye ye hu. Hello. Sister mo ka asare paul enso pepia bro. Sa. Asori awo ko ye hu pepia bro abɔ ne ye hu. Correct. Hello. Hi. Nema e domani ma wo tumi no. Ami na mo se ya isi ya man si ho. Sa. Papa mo se nanso. Oyare kata. Mi ne mo ya ya wo ne te dem ha. Wo ya ye betima ya kayo. Wo nanso betima ya kunsu. E betima ya papamu, e betima ya ditan, e betima ya samuro, e betima ya akobone. Nanso ye kro bia no. So when ya nanso na to a wo hu nyame ni mo nyam da. Yes. Oh, God, some of Jesus. Power. Bẹ̀rẹ̀ ti dẹ́ wọ́n a, wọ́n bá aṣọ ní pọ́ǹpù àti níbi yaba, wọ́n kọ́ ọ́n àtìkí ní sísẹ́sì ní nípa, wọ́n jẹ́ ìkọ́fù yìí. Hello? Wọ́n bẹ jẹ́ ní sẹ́yìn náà yẹ bá aṣọ yìí, wọ́n bí akọ́dẹ́ nkùnjẹ́ ní ọba, sẹ́yìn pírẹ́gà sàmpẹ̀nìfọ́ ní mu, sẹ́yìn bí ó tó àwọn ní kọ́ sẹ́kọ́dẹ́ nkùnjẹ́ nọ, ẹ̀dùn àwọn wọ́n sí àwọn sáré rẹ̀ tẹ̀lá. Wọ́n sẹ̀ wẹ̀. Samneso. Wọ́n sẹ̀ wẹ̀. Samneso. Hello? Hello. Bẹ̀rẹ̀ ti aṣọ ẹ̀ máa yẹ ká sọ bẹ̀yìwúrà bí omi àwọn yẹ bẹ̀rẹ̀ fún ọmọ àwọn omi àwọn bá aṣọ ní dẹ́m sàkọ́ bùsùn fún ẹ̀kọ́ wọn àwọn omi àwọn bẹ̀rẹ̀ fún. If you come to church, wọ́n bá aṣọ rẹ̀ náà wọ́n sàkọ́ ẹ̀ náà làwọn sọ àwọn yẹ bẹ̀rẹ̀ fún ọ. Wọ́n bá aṣọ rẹ̀ wọ́n sàkọ́ kọ̀ǹfọ̀ àwọn yẹ bẹ̀rẹ̀ fún ọ. Yẹ ẹ̀ ti aṣọ dẹ̀rẹ̀ yẹ ẹ̀ kọ́ náà ní àkọ̀ǹfọ̀ kọ̀ǹfọ̀ bẹ́ẹ̀ tẹ̀lé mi soso wọ̀ yìí sì kẹ́kọ̀ọ́ náà wọ́n bá ta tẹ̀lé mi ọ̀dẹ̀ máa sọ ọ́ ní sìkà náà wọ́n ti wí. Oh, God, some of Jesus.